hosem ye san atoa so akọ eye tifedo mantem mekire wa Easter dia ebeto ye pon so kire se abusua mienu bi akantokwa dia manchiri mama sisi amno Kasee nimpa be se miensa de won so ato nananom wonse de bimukura so ayira a chese ehon nsem akọ bebre ho Adom Kasee ama no boni de kire no so emunchiri mu ye de to aso Kujayiri ye kuro baako a owa Eastmans no emo wo Upper West Mantam no emo na manebo efi honom eba ene se wo mentime ho ase bia ma na homene so ewo kuro no emo no nipa mienu bia ehwere wo mu nkwa wo mu no afei ene wo hu wo mu emo ya foforo so de wo mu ayera na mentime ho ase yi ema na homene so ewo Simon ni clan ene mnante ahasa ya wo firi Kudayiri ya no mkura nkode ene nipa bia na wo so efi kuro to ahodo ewo honom intem nipa mienu ya wo hu wo mu emo yi na mo nipa dwane fa baabi aporo na sanso so no hunu seka ahyenso de wo mu eho na mo sansim we hu nyina no amane ba betodwa ene se emfa ho sa post foguso ye sansimi mu hwehwemu no enya de se wo mu akire obia okasama Ford Masamo ni clan nsim bia wodetu